and then come for years from now. Here are years for a child. And right the apple. What train the Abraham? That is your certificate to heaven. And the wound obedience is about one to what our pies because who we are waiting we are with the team so yes. Who we are waiting we are with us saw them yes. Who we are waiting we are all sham comes outside. Abraham send over. Yes. Say you true di wan kwangu manimu a ene wa jim na de anyam dwuma. Say kwangu ma no you true wo nyame true di wo mu a you were very fool because ka wudam dia wo ye biara no e be sa me ka kire wo emfa so bi ani so abrade anim me dia me wo bi ani wa de me ba kwa heaven enu tina me ka kire wo dia me bi want me fa me kwa anya dia wo wo na do be kro enti yesu me ya dan na di wo honam ani no ana ni pani so no kokuwa mu so sa na te ana se na te ya ni efre mu asofo pani fo ni asofo obi a ya no so pani na wabra ba na bo boro so no o se so pani ana ena no pai afutu sama me ka kira we obi abekwa tengom se ni obi anyuma te na sa obekwa sen ana wo ebekọ no anopai onyame hira ni babia Opambour ma so obedi agronne eni aprese be yenyankopɔ twadi abobo kataje na dwuma efi sa adehye hoyi asase ye no osema na dwuma anadu bi ba obi ntimi nya dwuma bi me wo wiase me ni wiase han be sa me kache di pa bia wo hwaye amane bi a wodam tadwe bi a wodam awurade betima yie firi ho ba hwe na babra bopa so ya sofo wo ye catechist wo ye bishop wo ye wan eni pa nyina be kwatemuam ana asofisam na dani sikape enti obi wo sika wo ye sofo obi wo sika wo ye tirinini obi wo sika ni kwase akase nanim obi wo sika ni kansa e besam kato se so jimia tu firi nyam dwumanim se ba jimi na wabadam na wonim nyansa tu firi nyam dwumanim nyam dwuman de sika sam ne sika ne tirinini abrabo obi aba jimi no sika ntima na nyansa ni da e besam kache ni pa biara wo yasa wo patren ya brabo wunya sa upabraba onyame sompa bedi wanda zepa na ye nhira ama ode bia no wabra batima ye nhira ene sa ebiri pepa de otimi enda no ntimi nya bia me woska me wokas me wo fie hwan we biduo ni fie we yesei we faha we wura ni nyina ye ba brother say ye ntwe odi won kwanguma ni mu a ene e wajim na de anyam dwuma say kwanguma no ye ntwe wo nyame twe odi wo mu a you were very fool because come with them they are all your biara no e be sa me ka kira en fa so bi ani so awrade anim me bia me wo bi ani wa de me ba kwa heaven enu tina me ka kira they me be want me fa me kwa anya dia wo na do be kro and na no pa to me ka be fa yes onya me ba no sa wo kra ene wa gem so crowd and semi say ba and so the man pe asofo mpe and so the penny form pe do friend one prophet in form pe and then akasesam na ne dipa de no akunko no oba na we di dan form na we man fans who fe we say who ska who cast ko kwase mpe ni say mo jimi cha aboa mo aboa e wo se di pa mo ma di taw if he said the jimi ya bia ne be jaw we catch on direct Shata de mono sheko to afa hey yadia ban you are so stupid so uni Christ na bonsam afado mom sifia afa me so uni Christ we are so for you you are very stupid. Oh yes e be sam ka tedi pa biara obi your classmate wa bodo obi ti so na bra bodo obi de grade onyame ho mo bodo wana masi ye woni awrade yankopon tem ti se so no wa America ko pa bibia bejenim be ya den na hwani pa ya Donald Trump e pam wo mo se be papa de nya bone de o fa kwati kwa kromu ono wona ya bone ana se papa na ya bone me be se me ka chende de Sunday Donald Trump ya na nipa bebredi na tam
sɛ wanya deɛ sɛ no saa na wɔ nyame nso ma wɔbɛyɛ awurade da ne saa na ɛbɛyɛ ɛmfa ne sɛ ne ositia ɛmfa ne sɛ wo na wokɔba ɛmfa wo sɛ woda ka papam kwasia kaa na wosɔre a wode yɛ akɛsesɛm no asɛ sɔfo atɔ kaa na wogyimi sɛ aboa na wode yɛ akɛsesɛm no owura pi sɛ wo nua sɔfo baako ne di aka fie owura pi sɛ wo nua sɔfo baako ne di aka wɔntimi apa akokora nkɔ ɛde agyimi sa na Ghana sɔfo bi no mu ayɛ sɛ mmoa gyimi sa hwɛ wɔnyɛ baabi yɛ sikakra bi are you mad woyɛ kukurukukurukuruku deɛ wowɔ biara no yɛbɛbɔ mpa yɛ afa ho no na deɛ wɔ no yɛ 2x2 sika bi de kura ɛna wode gyimi wo 2x2 sika na wode gyimi o pep stick sika na wode gyimi so ɔte ase go down ɛnɛ dan abrabɔ pa bɛ na me ne wo ɛnyɛ wo nko a meka wo bi me ne wo mmienu bɔ ma yɛn sɔre ma asɔfo ɛka yɛn ho asua na Yesu ba ɔmɛtumi akɔ heaven asɛ sɛ ɔpani a ɔbɛda asɔre ma nyinaa no me ne wo mmienu da asɔre ma no abrabɔ pa bɛ na yɛbɔ akyerɛ nsɔre ma asɔfo na ɔmbɔ ɔmɛtumi akɔ bi wo nso ɔme nyame nipa nam yɛ wo nso fra wo sɔfo sɔfopani abrabɔ pa bɛ na wobɔ yɛ Yesu Kristo pia wobɛtumi akɔ bi anaasɛ wɔn ne wo kɔba no ebɛtumi ahwɛ wɔ si wɔn sɛ sɔfo asimasi na abrabɔ yɛ papa bɛhwɛ ne mesia no hwɛ nkwasi adeɛ nnɛ asɔfo nketewa ɛne wɔn ɛfrɛ wɔn asɔfo mpanyinfoɔ gyimi wɔn gyimi edi gu awurade anim ase ɛnna wuwu nti obi so nwura so ɔda nta ɛnna burano a wɔte so baabi a wɔgye adwuma wodi onya baabolo kyɛ obi kɔ ɔbɛto atwene ɛnyɛ baabolo na wɔmpɛ wabrabɔ na wote wodi woyɛ disɔfo no ɛyɛ ne tam ohunu tantandeɛ ka wote da no kɔ na wote adeɛ anasa bia sɔn kasa bia sɔn woyɛ wudini bi ɛna asam bi woyɛ game kwan kanfa so kora kyɛnse nka so yɛ woyɛ sɔfo look at all this ɛnna gyimi ne abrabɔ pa ne abrabɔ fi ɛnna kristofo yɛasesa yɛkyɛn wiasefoɔ koraa yɛkyɛn wɔn oni kristo yɛkyɛn wɔn wɔ Yesu Kristo din da burano a wɔte so efi a wotum baabi a wodi agorɔ kɔ biara oni yɛn nkyɛn so yɛ kristofoɔ obi tum de ne nsa te ne so wɔn ni gɛnie wɔsɔfo na abrabɔ sɛ wɔn sister brother wɔabrabɔ hwɛ ɛbɛtwa akara wokura mic gyina sɔɔ dɛ mo to dɔm wokura mic gyina sɔɔ dɛ mo pirikyi wokura mic gyina sɔɔ dɛ yɛ open prayer wogyina TV so yɛ asɔre woyɛ crusade akɛseɛ na wabrabɔ pa na ɔde bɛkɔ heaven ɛwɔ he ɛne nipa ni sɔfodie ɛna ato nkyɛ sɛ wɔka na ne wiase nyinaa na wɔnyame ni sɔfodie deɛ ɛnɛ owurade nyankopɔn awurade wura ho sɛ nipa bɛbɔ agye nipa sɛ yɛ hɛ agyimifoɔ ɛne ɛnkɔ heaven bi ɛnyɛ hwee wɔ awurade anim na woyɛ sɔfo na wo sɔrɔ wogye ho mi na wo social media woyɛ sɔfo wo si nipa nyinaa nhwɛ wo nsua wasiato nti woyɛ sɔfo hwɛ abrabɔ a wobɔ abrabɔ wo nim sɛ asikafoɔ no a ɛkyɛn wɔ din akɛseɛ kyɛn wɔ gyegye Rollins mo wɔn wɔ bɛdi Ghana akonnwa kɔntimi amfa Ghana akonnwa no so wo private car ankɔ kaa kimpo ade so obi na tam tugu adaka nim ɔno ɔmo ntimi mfa nkɔ na wo so mfa so ne sɛn hey asɔfo wɔn yɛn hwɛ Yesu onyame kyase papa na kyerɛ kwan yɛn nya kasesɛm tonkyerɛ mu wɔ ntontwere na yɛn kɔ fam mɛbrade wo sika ɛnyɛ wo sika no heaven the money that you have is something mere in front of somebody it will be called go down atade pa wo hyɛ aduane pa wo die kaa pa wo dam so onyame yɛn wɔ nyina ma wa suban pa baako pɛ na awurade hia firi hɔ wɔma kaa papa wɔma ofie bi pa wɔsesa wɔn ntaadeɛ wɔyɛ wo yɛ ma wo sika da bank babrabɔ pa kwa wɔma nneɛma bebree just one ten yɛ ma awurade asɔfo ntimi nyɛ asɔfo a ntimi nyɛ ma awurade ɛnna ne anam asɔfo sɛ ne nsɔre bɛkora paselade ɛnam asɔfo sɛ ne nipa bebree akɔ awurade ɛnam asɔfo sɛ ne nipa bebree fa awurade ne yɛ fam ɛnam asɔfo sɛ ne nipa bebree ama awurade wura ahoɔ ɛnsɔre bɛkora deɛ ne nti saa asɔfoɔ yɛne yɛfrɛ wɔ nyame ba no yɛgyina baabi yɛ nipa mmɔ ne yɛ so ne hia ye ha yɛ video ɔyɛ nipa kɛseɛ woyɛ kwasea mpani kwasea to bonsam kora ba nipa bɛtiatia ma de nkyi nti no nkyɛ so nyame nipa na so bia wodi mu
Se nipa tiam di wachi ye yo na no nkyerɛ sɛ woyɛ nipa anaasɛ wo nipa chi obi ana woyɛ nipa titire wagye me fihwɛ awurade ani ntere ne ka ne ɔde de aka nyina ɔde aka ho na ka kyɛw ndɛ akristofoɔ maame wohwɛ me saa mene wo ma no ayɛ akasa kyerɛ hɔ ɔnyɛ ɔmo so mfa so teach them how to worship God kyerɛ ɔmo sɛ ne yɛsusu ma awurade. Let them learn the Bible, they read the Bible. No, nyame asɛm tro ho nti nɛ nipa dodoɔ no yɛfrɛ ho asɔfoɔ yɛfrɛ ho akristofoɔ yɛabrabɔ pa bɛɛ pa na ɛdi ɛho adanse sɛ yɛyɛ kristofoɔ abrabɔ pa bɛɛ that makes us to be a Christian, which life that you are living and the life that me and you are living, no ɛde yɛkɔ gyam ɛde yɛkɔ wuom ɛde yɛ economy. What are we supposed to do? At the end of what's here, which life for us supposed to choose? Which life for us supposed to choose and worship God? Yes, I saw that. Yeah, yes, I didn't know. Now, so did I, yes, you know, when I'm some paben, yes, so. Yeah, what I do, my brother, and na sofo ni adagema awurade adwuma o wadagema ni nipa bia na kase mo obeye but oni adagema nyankopɔ adwuma ti nyame dwuma se betia se betene se betofom se bemuni emfa sofo wo ye sofo ma bonsam ana so ye sofo ma awurade. Are you a pastor for God or you are a pastor for Satan? When you adage wo bonsam ni ma ho but oni adagema nyankopɔ asofo mom yɛn twɛ yɛkyi baabi yɛfiri wiase na mom yɛn sorry na yɛne onyame ne da so wiase onyame kasa ya yɛka ne si ya wo mpɛ da ɔpɛ yɛ deɛ de bɛhoahoa mu agu so adan gyimifoɔ ɔseato sisa wadwe na Yesu Kristo pia wotima kɔ wabrabɔ bɛn na wobɔ abrabɔ pa bɛn ana wobɔ ma Kristo ba wotima kɔ bi abrabɔ pa bɛn Osikanino was a baby srapa catcher Lazarus. Smano, what funny satia, a monsoon some catcher maso. Lazarus and this canine names for you or be with your friend in Kuda Lazarus. In Kuda Lazarus, make a crutch to the Basabasa. But I am telling you, I feel that Lazarus and Williams Canino, Abra Notiasian. That life was grown now. We are tantadia hunamanino and not tiasi fomno. What done it? A dear sombo ever ready. Sadia Bronsma Lazarus. Miss Often and some months, Miss Somacatiamas. The Hunamani. Yeah, in the pony where we are home. Canamano said, Guti. Sikanio one pimpim near Tiamsa. Sanis ka fodo do na ewu 1 years had won to sikaso ne ujimi wo ko bana baba na ne wakunko wa hwari ya wu afisa utu bini woni kwa mbi pa afto woni kwa wo cheda wo ro tu nyare wo tu kan mo be say o yes special ayu ma me koda me yesuma rade mo me yesuma padi akisafo me ni pa woni ma rade ne hwe yesia asofo amoma awurade wurawo asofo akase samne jimi ayam krasoma akase asofo aprema asam muwawu di abonye saba hwe ya emre bi ba beka unsagubo ne nipa tojo ne ye wo wa sro ni mi fie abranti anopai asofo mo hwe yie papa ene akase samne jimi hodo awi asofo ahodo no Yejina saw them, ya sorry, Cassade Biara. Abrabo Pabe, and then Sorma Ere Esia. Check. Osroni Mivie, Ebesan Koyechio. Asasi saw your way, dear. Aya, ya going to. Osroni Mivie, Ebesan Koyechio. Asasi saw your way, dear. Aya, ya going to. Seminya we said Japadina.
and it's a camping. I'm very personal. I want some. What you say? Share your body and be. I would rather. What's so sensitive? Big man, we got the I was a season. Hey! I rather. Hey! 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 Share. You body a basoria kata. Don't fire you get ready. Oh, we're running your couple. And the patch you're running your couple. A software, cat kiss for, a sorry penny for, and Mama Wabugu I saw there. When you be so many sunny as some no. And will be a Germany camera sorry for you. Before your couple, Bano. Some cry, and no what Jim. Oh. Radio! Wakwa Opambour mini wama menkwabie. Me da wase. Eni pa bia na wo hia na no pai. Sanui. Osofa me Florence obi nim na boy. Aya montanto. Na wo se wiase mu ebeja ho. Ya beja wiase we ho. Ebeko. Ya beja wiase o free akọ. Ya wiase japade nyina eni sika pepem ya ne ahwere yakra emfa so be ene ho so mesi ya wakra se ya wade nyina a Christopher ye me ne no ne nhwe ye beja wiase wode yakọ ye beja wiase we ho ye beja wiase wo ye koto akase ye tade akase ye bibi akase ye beja ni na ho if you can see, yes, is here. Mina mi fear, Feb. Mina Messias, mi fear. Mina Matutas, Papa, mi fear. Mina Mia Selina, yeah. Nesu Bejaho. You Bejaho. You Bejaho. You Bejaho. Ya Bejanini now. Ya Fanchim. And your friend never, Nemo, a Yabaka Semeta will treat it. Ya Bejanini now. Young Fabia. And your friend never, Abaka Semeta will. One another button of a brain. Walk around Varia. Oh, Papa, what do I say? Oh, come on, Varia. Oh, Mammy, I won't know for once and a walk of Mammy and Varia. Yabaja viaziyo yagina badani eja yabadani yesikaja yahonta de badanaja ka papa yadabuso yabadani ni na eja efi yakasiya yasisiya yateme nyina yabadani eja obi fabi binko efisi yabaya fahwe amma sani yaba na dejano sara na yabeko Sarana Yabakura, Yanga Yabrabon, Yansha Yabrabani, Yansha Yabrabani, when Yamiatam what I am, Obi Abaquatemu, Obi and walk from Canada, Biaqua, or Betima Patimum and a year. Baby, I ran it here, no. I want a yen Yabakura. Ye bebu obia atai sene obiara enumate mi abitira he bebu maten me fa me dawa se kwa na je fa bie laptop no ye bebie ye klinke ya Opambour do ye ne kokko nyina ene wa na dawa no wo fata he bia na sabon sa he be abrabo na betire Wasafu wabu shami wasafu wabu chami wasafu wabu tiyami yawa wasafu yasafu pani wasafu de ya baba wati yasola topo ni siwa aya kekeka ona woda we boni yakasi awudi ne kukuwa mu no eno na Awurade oyi kira wo eni wo bebebu na watai aya wa bra mpo de bebu watalew wa bra ba wo hwane eno na betro ba bia wo bekoro
wɔsoro ɛde wo fie dia na baba wo baba adache wanya oyeraba ai menya wiya saja pa ne miato yakra ɛfa so be this amen say ya chiri yakra ɛfa so be this Jesus ye je wiya so a minute and a seconds me yakɔ ababa mo abrante mo ya boni ayafo ama sabusie ni baba ko ye boni ayani a wona ka nyina so boni ayafo age se woni maruade sabusie se ni baba ko ye boni ayani a de woni maruade bia so to aso so boni ayani Jesus ene besam ka che ni pa bia da wo hwae enye boni ayani maruade ka dia ruade ya ma enfie kakra do ho to ruade so ni pa dia process wa ye wuye ana mi anka sam hwam picture bi e bo na de be 3:30 abran bompa yewe mi na ne e bompa yewe na mi hwam ya mi hwam ya mi picture da dem sa na mi hwam ya anka sa se na metie na o twedi apo nyanko pa yem se afi na mo sa ma dwe ne ya apo da ma mawrade so no tie me ye bia mawrade it is not enough I was saying ye the chance because me enemy ni and means many na mhwe sa picture na ba bia na me da edu anim na me da sori aduane na me nyadie me wo manfo fofu ansa me ye dia me yansa na madidi no oh na mhwe de na ruade de madu me da brem ba bia mte me honta de aduane me pe na me dia ya me ye anya ina asofo a wonyimi ya bia no you know when you adwuma ni wonu onyame ani da so watare fa sa sibe so do onyame mi awurade bu sa me so Opambour akoa akasesam ene mitumi yibako mi wawai ene mitumi yibako and I choose the power of God mi sa awurade mi pa utumi no de amam aya tumi de fra awurade nsam ene me kamfo Yesu ma hero Yesu achakwa awurade abo ene wo wunti obi adi nsese Bible no nto kwata wa paise kai because uwie we nyina wi a ugya tv so ya so uwie we nyina wi a ugya so dem ya so uwie we nyina wi a wo hyam kom so ya na abrabon se na wo Yesu na ebe ko se Yesu pia menu mi ni be ko ni when Jesus right oba hifa ni be ko hifa ani abefa can social media can take you to heaven or can lead you to heaven and a person so for mo sua Bible no mo nyina jai onya daje wo phone so dwedwe phone mu hwe ne ewo mu nyina ni de abawiase na so for and so first na kaya sa Bible na ye wo e bi se wonim na Bible no so nim ene wo he afedi ya dai ana kobre dwon for what shall done to me abrabone be ko say Mr. You told me to come and to me. See me, I'm sure me picture me. I'm running bomb by about 3:30. Now, me shop it channels and I'm ready. Papa, my default. There was a million. Million. See, and come here. And many baby and see. One year. Minim dia sama yang kendi penimu kamitia, ane di papa kamitia. Obeti sami, odi saya berapa saya ni ini, ya wani ni percaya mi. Ebi ini saya dia, ebi ini dia apa kau mesti as. But me, what's sami? Oh, dia me ya. Awak sami ya dia cakap dia me. Mas sami kacau. Obeti ma
be one more committee, same with the same that I am saying. But a radio, so we never some pardon some. A cousin of radio, and only to say. We never some pa, it is and I say, and it is Radi Papa, any more year for Opambour Prophet. I am the champion who more than for body champion. Obi a won't tell you be a to so a former brother for Chelima. Or so for be a ten or so a former brother for Chelima. Amen. Was so maybe a ten also a former brother for Chelima. I saw the baby ten also a former brother for Chelima. Your career name travel running your couple say them some pa. Nancy a common a trip from Kitchen. I send your catcher. What if for someone? Was a mere running young couple. And if I train you, I made a bishop. So for and if I shout, sister, if I shout, we are better Christian, nice Christian. Shut up, dear Fakwa, sorry. Send your one more felicity and be one more show. O Coconia Copa fair, or took you to my affair. And we say, the true thing, I will come when one. The true thing, I will enquire manim, assembly manim, Sikam manim. Oh, Rati, Jesus Christ. Halibasa. And now you're Quasiada. A kiss of way in any gym now, Yabia saw them. I'm a summer ready. You bet you be one day, at that group. Near cop. Hey, Assemble. I saw. And sorry, ma, catechis, elders and presiding elders, cardinals, pope, nipa be pɔtwɛtwɛta brɛ nipa yɛbɛ wɔ twɛtwɛta brɛ yɛbɛ yɛ dɛ ne yɛnya asomdue ne ahotɔ yɛwɔ nneɛma nyina ho kwan nyɛ nyina ne papa mesɛ ɔta tie mu no sɛ onyame de saa nsɛm sɛ soma me a wo nti me nsɛm wɔ me ba meka mentie radio bia mentie asɔre kwa de memɛyɛ wɔ akoramagye bi I put everything off and I meet the radical one because Abraham by radical said, how could it be? Or your spirit to be smart into a crime. Timia cap, who cannot be pentamilate. Abraham who saw one a bit radical turns up one in the bomb permit Timia at any 1 minute and a accident in easy. 1 minute pain room. Tim catch him about Timmy Jawaka. So one was here when you make it away. And so Radium yet is radical catch me that. I just saw phobia, Jimmy. I saw phobia, Quando. I saw phobia, Daniel Brabunu. I saw phobia, Danin Catebe. Do I have why a bonny bonus or a bonny? I can say, Sam, near must want the chair. What are that? First, you would have wavy 2023, 2024, 2025, Papa. And President said, why fasting? And President was saying, so for when you're fasting. A man for some cruise, a man for your motive, and so some crowd your woman around. A siasa. Umians Marani 2021, 2022, 2023. 2024. Yeah, we are 2025. President Mama regime and President Donald Trump regime. We are fasting patient. What do you tell us? We are fasting and we are saying
Bosomi seni. Na what you saying? Makachira me maginara. Yeah. Me friend who project when I call you, assume the camp. What about your prayers, your Bible, and your fasting? Are you doing it? Me back came from in outside over Canada. Daddy, I'm going to this and this. I want you to pray for me. No, I'm not going to pray for you. I'm not going to pray for you. Do your fasting, read your Bible, and it shall be well for you. And we might say the America here 2 days fasting. And so if you finish, call me for me to pray for you, then I will do that for you. But without the fasting, I won't pray for you. And we pay here when you're going to dancing. Or come with Daddy, I finished 2 days fasting. Tomorrow is my interview, then I'm serious. Go. And I pray for him, and I ask him to go that interview. No, passing direct and correct. Excellent. Master, if I say catch any baby action. Woma, one kasa, munya daji ma rade. Me nya daji ma kasi somebody to me. We were way is not the Christianity part. Nemo mari don't see a children and come manu kradi a children woman in Yamaye. The demons around you. And one body a child which that's a good role. And my friend who are called Papa so my be a Muslim, but be a weird man now for the baby who quite sorry Papa when you're town for her. Won't tell the Papa so won't it? As the case of war, you need that. It's a Miss Madrid so bad. Yani apresa Yesu yani esie jama wade ya kan wade asama no pa na numra ne yetimi tia ma ya kan wade asama no pa wi ne numra na ya brabo nya afi abrabo pa won semben abrabo pa be won se ne betima ka kire obi no so asakira abi Kristo ni we are so for TV e preach above TV we dia to be ne walo kwasi e to TV ni show TV ni show. When you say poor being such a what can any papa won't see out, number upon us on worth. But see, for everybody, child, papa, you buy for. When you money at up, when you this, when you money at yet, I did say. Sweetest name on pie. And I'm going to get one. I could have crossed our program when you fear. I know a poor Dimika coffee could carry. No question, a boyfriend. And I saw the junction so far. Now the boyfriend can't be fun. Sister, and a small girl. Wouldn't say we are tough for armor. Wouldn't say a tough for armor. I then you could carry and son and no boys in Nico. If it's added 10 feet fractal. Wumpong. I was so good job. No so send Pediano can yet, and you would ya. And you would ya. Shall we? And there be a chestnut in Senipa. It's an opie. Me come for years in my case of Onyana. O baby ara. Someone. No radiation. Radiant. Mobile pump on each other. And then whom mobile pump on each other. About the self for my son, baby. About the self for my son. Me and the boy, any precope. Me or the boy, any precope. Been to me from a 1 inch. Been to me from a 1 inch. Every said they wouldn't even know. Want to me from 1 inch. Want to me from 1 inch. Now the only one in now. Now the only one in now. Cook. Petem with the engine. Petem with the whom we now win. Whom with the engine. Instead of Johnny Metro. And until the Johnny Abattoir. Sabapa, said Papa. Mobile who are sunti, mobile who are sunti, mobile from Bonicha, mobile from Bonicha. Radius, in Shran count. So I am in Tem for so I am in Tem for penny. No mobile, no what jack, I didn't Boniacha, let me Boniacha. If I was sent there, Mehine, the crack, many dasso, and my jempa, If you know, could my brother saying, if you know, could my brother saying. When you were riding in my chamber, but I was
So right, yes. Sir, over yes. Utumi afama brabo domum. Tumi afama brabo no. A free necro. Na a free necro. What the macama who what the macao mahupi. Trade young yanko. Trade young point yanko. Now was. When I was. Major. Unyamiaja. Yoba. Unyamio yoba. Unyamin concodi. Unyamin concodi. Although Doba yes with that. Although Doba yes with that. May I conclude him. Not the body in that channel. Not the body in that channel. That was here. That was Shrank. To me no more. To me no more. Amen. Amen. Soon you Jesus. But Danny be Jesus. I saw phone him so your cat in a radiation. I saw phone him so your the papa and your friend is saying, and to my papa Frani up there, a radia day. May say she and meninas. Baby, you may need Japan is here tremiding one cogman. Honor service. The one of a Babylonia. A bass anti-member. Even an winning from a but now, who ye? Caution the castle. The Japadian which I hold. It is said the Atian and I say, I say chance and Kawatias. No be a slow bit my friends to ye. A chance and can wear yes. Cotton some near the other. Master, you be tell me I see Hawko. A plantia won't fair. A baba won't fair power no for Yasam Ketua. Hey, no for no year, a man who say giggy. Sister, when I'm not what to show see what. Show see. Oh, wrong one. Bema to one man who so Timiko Bukra to meet him. Buema wo. And then a plantia because I gave me. Usuye. Ni so kuni tisu. So kuni tisu, mami. Ade for wiase o. Ade for wiase o. Ade wo gbaja me. Kwasia kwasia su. Evensia. Vanisha Ghana. Amen. Vanisha Ghana. Amen. So for. Bonso bitika mina. Where you for na. This is my doggy car. This was your papa. What Jimmy said? It is just about going with you. This is my latest car. I'm right here. You're me in a hot. I know pie. Who is your Christ? And who is your God? It's the only Misha many penina. Amen. Amen. And show me my brother Bunsiam. And shall you upon boy and in Siam? See Christ. What's your phone and couple? On a bonny them be any anymore. On the one quarter move, I mean, quarter move. Who says I'm young for so being a piano, dear, yeah. I want me home, a young friend, a big partner, they at the Tantawa by the enemy. Now, yes, dear. When you mistake name for spotter. Amen. Amen. Na misha ni babia. Ti wa wo hwe. Woni na ho. Ansani bi wonu ma ye ka me e wo me. E wo de ogina. E wo wa wo hwe. Any friends so nya me kasa. What titi yen kan ti Awurade asam na. Yen ka. Wo de message na worship. Osofo. Na worship pa. Na oni Awurade ya dwen. Odifo. Me gina e wo me. Osofo. Odifo onyame asem. Me a me kasa ne kwa e wo me. E wo akum. Enso Awurade se kan. Ye nyina edi hofo. Me a me kasa me sa di hofo. Enokre. Obi adi hofo. Onyame shira wo. Wo ye. Powerful message. Me ka kira wo sa ta po Awurade asem wo dan jimi fo. Asem ne ba. Wo sa Awurade asem wo ba na e wo pe. Ye fast never. Yes. Na bia ne shira kese bi de kire ya ne. So onyame no wa. Won ka manim da. Ti asebo e yo secret wa wonim say yo secret a wo bi anim. But Awurade asem timi sa asem ya heda ne yakoyi abeto ni patim say wonka. Yes. Ye bia ye mpen. Ye bia ye mpen. Bro ni pa de me kwa sorry. Tena sorry asofo ni preacher me hu nsem kwa. Ha. Na me ba na tem ni die. The next week you are so the same thing. What I'm saying,
deɛ onyame ne pɛ sɛ mesesa sɛ megya mma me baage sɛ no atwa amantes ɛna megyina sɛ mepoeɛ a ka menyina ha nti na ebia na sɛm ne baeɛ no wopɛ ma sɛm paa ma wobu afu me tena se ne bu sa ho sɛ wana bɛka ho asɛm akyerɛ me megyina yi asɛm no awurade fam so ka me ama fa mu bi medi fo wɔ baabi bebree na sɛ me a me awurade de asɛm medi fo a na me bu fu ya wo bu afu me na me ka sɛ me sɛ di fo wo ti fi wo bu afu sɔfo hwɛ sɛ yɛane yɛ ho ne yɛ ho nsuo ntum ɛnhu deɛ wɔ sɛ yɛyɛ a ebi yɛbɛ yɛ akwala yɛbɛka akyi wɔ abrabɔ ɔsɔfo kyi wɔsɛ metwa tɔ nsɛm wodifo onyame hyira wo na awurade nyɛ ɔkɛseɛ megye di sɛ onyame asɛm na ɛba maame ɛbɛma obiara nso a wɔhwɛ yɛ tie yɛn na awurade nyɛ ɔkɛseɛ prophet saa preaching type of preaching bi sei no sɛ ɔsɔfoɔ paa sɛ wɔyɛ panyin mu na onyame ama no tumi na wɔde ne tumi ne nwosra ama no prophet onyɛ da wonyɛ obi a onyame ho ka ho sɛ kan difoɔ da bi nti menim sɛ onyame na de soma wo sɛ fa brɛ yɛn ɛfa ɔma ɔma no nyinaa so awurade nhyira wo na awurade nyɛ ɔkɛseɛ yɛso yɛyɛ biribi wɔ kokoa mu a obi nso yɛ biribi wɔ ɔno nso bɛfɛ yie na wahwɛ nanam ɔyie bisa atam gu wɔ hɔ ampa prophet wo sa pagya anwonkorɔ soro ne me fie kora na asa asɛm onipa wɔ baabi kɔ a nansi a odifoɔ amerikafoɔ pray mmienu mu abobɔ ma nipa awuo no saa difoɔ ɛbɔ mu ewiem prophet ɛdɛ na ɔmo da na pakyɛw sogyafoɔ pray baako na baako nso nipa bɛyɛ 64 ne kum nipa nyinaa prophet saa ɔmo ma koto nsuom difoɔ mu nyinaa saa ɔmo nhu bi koraa ɛna ɔdeɛ mente ɔde mpakyɛw adeɛ asi no mo ka ho asɛm anɔpa yɛ ana mepakyɛw ne ma ntie me ba na ma dundum pɛ ntɛm ti na fidie wɔ kwan na me sɛ tie de awurade bɛka kyerɛ me bia nyɛ sɛ nka ma medu a ɛnyɛ asɛm kotoa difo ɔmo nyinaa wu ɔmo nyinaa wu yɛmfa baako koraa ɔmo nyinaa prophet ɔmo sika nyinaa ka ban mepakyɛw sɛ obi wɔ ka ɛno nso aka fie mepakyɛw wɔntimi ankotu anko nyinaa ɔmo nyinaa kɔ woyɛ sɔfo a na wadwe ho yi obi na ɛkɔ no obi a ne wɔte pere mu wɔ hɔ no ma ɔyɛ hiani obi a wɔ sika da ban obi a wɔ kaa obi a wɔ fie nso obi ayɛ dɛn agya ho kɔ nsuo mu koto mu nso ayɛ brɔg nsuo no akyere ayɛ difoɔ fɔm ayɛ blog afrɛ nsuo afra mu ɔma difoɔ ma kɔdi nsuo n'ase akɔdi nsuo n'ase ne nsuo n'ani ayɛ blog na ɔma kaa aseɛ ɔyɛ bɛrima ne mpie buroni onim nsuo ndwale ɔna aka aseɛ master system serew ɛma bufu da ho ase na wonya nsɛm esi ana aboa wo yɛn nyinaa no ana ɛde ɛnam yɛkyeakyea ɛbaa saa na atere ne yɛ mu ahyɛ ne yɛsasa yɛkyi yɛgyina hɔ ye nti mesrɛ wo ma nya wo nso yɛtere ne ni woyɛ hwan tɔtwere nkyɛn kora tere ne ni bia na ɔte asase so sam no obi ani hɔ deɛ wɔkɔ atemmom ɛmi ebua ne bem wɔna yɛ deɛ bɛn ɔyɛ ɔtere ne ni deɛ wɔkɔ atemmom ebua bem wɔna yɛ deɛ bɛn ɔno ɔyɛ ɔtere ne ni mesi deɛ wɔkɔ atemmom ebua ne bem wɔna yɛ deɛ bɛn ɔno ɔyɛ ɔtere ne ni so ɔde asɛm kɔkɔ ne yɛ ni nwi ya woni bem won sɛm na wɔkyerɛ mu yes ada agya bebu asɛm no ɛna so odi mu wɔyɛ dɛn wɔde bem that's right fato kyerɛ powerful te me gyina ai me ne ɔtere ne ni won so a wɔhwɛ me saa ɔsɔfo chief gyina saa obi a efisi enya nkɔ atemmom yɛ kɔ atemmom ne yɛ bu ya bimwie a afɛ ne ni ada na ɔtere ne ni wɔ Awurade mu because deɛ nti ameka ɔbɛka sɛ ɔne ɛsɛ nyinaa yɛnyɛ saa na tie wo deɛ ka me saa nanso tie ne yɛ memete ai megye mu de sɛ meyɛ kristo ni nanso menyɛ ɔtere ne ni ade ntira onyankopɔn clarify me wɔ n'anim abrɛ atemmuo da no na ɔde ɔpam ɔgyina me nsa nifa so a afei na mayɛ dɛn ɔyɛ ɔtere ne Moses mu nyina obi a na ɔyɛ tere ne ni obi a bɛkɔ atemmuo awufoɔ nyinaa bɛyɛ dɛn bɛsɔre John mu nyinaa bɛba wo wobɛhyia Matthew wobɛhyia James ndi wɔba wobɛhu no afei na ɔno nso yɛ dɛn ɛkɔ atemmuo yɛatwerɛ ne ho nsɛ ɔba abrɛ no mu deɛ nanso ebia na ɔyɛ biribi to hɔ no ma na nyɛ Awurade bɛbu nate wode wonim yɛka ne sɛ a asɛm ne hu. Thank you for watching. Kindly consider subscribing to my channel, hit the like button, share, drop a comment, and hit the notification bell so you could be notified anytime we post a new video.
Also consider following me on other social media platforms with the same handle, BluntGhana. We hope you will do that. Thank you.